hwe Ghana ha kora say TV station any radio stations any di awalesem ehe na chi efire eyeye nananom ahema adwuma nananom aman hema ene nananom ahema nkuma eka ene abremponfo ahemafo omodwuma na nsane nanam eka kire obi se de nti na yese oyerefa ene kwaka obi awalesem ono lukoso be kura na owo de ka obi awalesem ene na de yenyina te TV station no oti bia na abofono enso nkasa ansem no nya da bia ye ka no no Asantima UK ukuma pemu a apem beba ye da obo ade asese wa hwe yeso ama ade toso melu abetu ye yedi ka ye bae se da na bwache ka sa yedi ka kan ye no sebi ade ya amamre ne amane ya na nanom asisa to hwa na wo hwe bibini ani Ghana ni ha wa braba ani ade na so de na yehunu yesi ne matiri ase de emfra ne de emfata ene yeye enti de me ka kire de wo hwe me ni se wonimu a ade dura sasa ade wo ba ha eye amane ne amamre ena wo besua empaninsem ene abakosem ena ayede wo besua sasa se wuti wiase wuti Ghana asase so na ya kaniba na se onimu amamre ne amane a eti sebe watu kum ya se onimu awie ye yebo se onimu amamre ne amane a wo ba da ena obehu wo ba da ena abete asabi okra bia na papa kura ante se wusa so ye panyin so akla wo ba obete no wo hu na de bia to kotoge na so wo dia bo bra daachi de yenim ne afa de ho ene ye mpani sani abakosem ya yesua firi agane nananom ho na nananom mo he omo na atwa ahia yi a sei ye ntuma fira ya fade kasa nyansa ni nimdie baabi a yegina asema se yeka de se yehwe de se yeye eno na bwachi di ka no woka no sabe ena ntintan fidie so asukọ no mabia asori gina afidie so a nano wama nano atwa atra suo asekire ne se nano atra de ani kwa so yede oka enya abrabopa ni nya se wo ba mpanyini na ani mu mpanyin sam na ani mu amamre na obakosem a onye saa sabe opanyini ye beto nananom no yesi sabe opanyini eja mframa yankasa enye se sabe ngobi ntimi nkasa o nyamum sansa o ye panyini nti eni kwa se ubie wano na oye bibi gu nanimu ase wote ase ye eno nyina ye mpanyin kasa nananom ne ye papa nom de kire ye tetene ye nyina ye saa amamre ne amane yi ade yi ho ene ye de sua ehunu na sabe mpreduasa o ma kire ye afade eti ye besre de obi mma won hunu hia se oba ade oba ohwe efi nananom abrempon so akosi opemso no hunu ade ba ko na mini bi ade betu ti no abrabo mu a wan kasa betim dia ye hweso ama ofoforo so beba nti yesere se ade pagya nipa ade bi a ye ba bia pagya ye efiri ba bi foforo de yakọ ba bi foforo enunti ena ye asombo mayen se ye beba ade na ya hwe na ya sua se de ye beto agyanom ne nanom no na ye nso so ye de akire ye nchirima se wo hwe wiase ati ya ya bakosam ene ya mamre ene ye ne ye bebre eyira ni nyina ne se nipa mpese oba na nanom na so omo na nanom ho omo bafanom ho omo amenom ho na omo sua tetensam amane ne amamre unu se sa kwa no so a na che se wo yira wachi ye de mpese ye be yira eti yesere se nipa nyina emra fie no metie ensem ko tore bia ye ba ha asem bi we tofo mu a uti wodi ye
di sa asɛm ese ne yɛka no na kyerɛ adeɛ baako mpo wo ho medin a ɛdam so ase medin yɛfrɛ me Nana Damte Akom Adomako Nana Damte Akom Adomako ebi di bu bɛ sɛ tumasi amoa Damte anka akom ama nyɛ saa na ase kyerɛ aseɛ ne sɛ tumasi amoa Damte a anka akom anka wiase saa be wante wa ma mpanyin nkyɛn abɛrɛ na wate wonte ɛna wahunu sɛ ɔte aseɛ enti ɔmo mmra fie eduru adeese ya mmra deɛ ɔyɛ bi agya na bra na bɛtena nananom na ase na tie na fa bi tu tirim na yɛn nso so ɛkyena ɔmo ni hɔ a yɛn nso so yɛde bi ayɛ dɛ akyerɛ nkyirima na ɔmo nso so atumi atena ase ama yamammerɛ ne yamanneɛ onyame wɔhwehwɛ yɛn a wɔhwehwɛ yɛ firi yamammerɛ ne yamanneɛ mu nyame ɔhwehwɛ yɛn firi asɔɔda biara mu nyame ɔhwehwɛ yɛn firi religion biara mu yɛ religion ɛne yɛadɛ yɛ religion bibini ɔkani ba baabi a nyame hwehwɛ wo firi ɛne wo ntɔn a wobɔ aduanani yoko bretuo asona ɛne deɛ keka ho ɛno na kyerɛ sɛ nyame deɛ ɔbɔ wo tu mu no nti yɛnhwɛ na yɛnsua na mmoa yɛn na yɛnyae kasafi kasa tantan kasa egu yɛn na ne yɛgya no mu anim ase sɛbe obi te kasa bi firi obi ano a obi tumi ka sɛ na ofifie bi mu na afei waka enti wadawroma deɛ kakra ɛbɛka no yɛnsɛ wo mmerɛ bebree deɛ pɛ sɛ yɛka wadawroma nyame mmerɛ na asɛ no yɛsua deɛ ama amammerɛ ne amane fie bia ɔhwɛ asantuma UK TV bia hu sɛ ɛkyerɛ amammerɛ na wadawroma yɛna asante ahemfo no bebree yɛkɔɔ mu nkyɛn pɛ amane ne abakɔsɛm amammerɛ no a kɔ a wɔse ɔnkasa sɛdeɛ wokyerɛkyerɛ nananom nso ɛbɛm na nka ɔmo kyerɛkyerɛ ɛwɔ sɛdeɛ wokasa yi a nka ɛmmoa anaa nka bɛboa paa ma menka baako nto deɛ yi so sɛ wonim sɛ hwɛ Ghana ha koraa sɛ TV station ɛne radio stations ɛna edi awalesɛm ɛhe na akyi efire ɛyɛ yɛ nananom ahema adwuma nananom aman hema ɛne nananom ahema nkuma a ɛka ɛne abrempɔnfoɔ ahemaafoɔ ɔmo adwuma na nsane nanam ɛka kyerɛ obi sɛ deɛ nti na yɛsɛ ɔyere pa ɛna ɛkɔka obi awalesɛm ɔno lukos bɛɛ koraa na ɔwɔ ɔde ka obi awalesɛm ne mu man hema anaasɛ de kurohema bi anaasɛ abrempɔnhema bi ɛna ɛsɛ sɛ ɔtena ase na ɔno nso so ehunu ɔno so na sɛdeɛ ne n'akonnwa a wɔdie nam n'adwuma a ɛsɛ wɔyɛ ɛde boa ɔhene a wɔde no edi akonnwa no na nka ɛsɛm bi saa no ba na n'ahema nan so na akyerɛ no so mpo no sɛ ɔbɛfrɛ ne ba no aka ho a afrɛ yɛsiesie fie enti deɛ wɔka deɛ ɛsɛ sɛ yɛkasa nananom sɛ yɛnkasa a deɛ sɛ yɛka no atom a ɔka no atom sɛ ɛna na ɛde yɛn nyinaa te TV station no wote bia na abofono ɛnso nkasa ansɛm no nyɛ baabi a yɛka no no nti ɛne ɛmɛsɛ mɛtu nananom bi a ɔbɛhwɛ me bi afo sɛ Nana Damte Akom me se nana mo ahema efira di kurofoɔ so a kosi nana ahema ahodoɔ a yɛabɔ mu nyinaa yɛbɔ sɛ ɔyɛ hema de a wosiesie fie ɛma ɔbaa ne ne kunu ntam anaasɛ ɛne mma nia ne wei ntam no ɛyɛ ahema sɛdeɛ sɛ tena ase me yɛmfa asɛm no mmerɛw na yɛde brɛ so so na woka gyina ntamu moma yɛmfa sɛdeɛ yɛwura kasa wɔ se mede nɔkora ne me se asɛm ne ba wɔ ne sɛ wode to nifa a fato sɛ wode to nifa de ato ɛba saa abotɔ yɛ dɛ ba ɛma ɔdɔ ne baako yɛ ɛne nkɔsoɔ ɛba sɛdeɛ woka ne kyerɛ sɛ sɛnka tete amammerɛ mu no aware siesie n'ahema fie na nananom nso ɔmo nkasa nti ɛna agye nsɛm ɛna asi abɔntene no nti baabi akɔ no nyɛ kwan no nyɛ ne kwan koraa no ade ntura nana ɛsiane sɛ nananom agya deɛ ɛsɛ ɔmo yɛ ɛsiane sɛ deɛ ɛsɛ ɔde toɔ no nananom na bu bɛm yɛbɛto yɛ ne yɛsɛ yɛbu bi wɔse deɛ ɛsɛ ɔde to wamfa nto yɛ dɛ ɛfiri tɔ ade ntura ɛsiane sɛ wo nana hema a ɛsɛ wotena ase na asiesie awaresam no wode wo nsa agu akyi ɛmfa ho nti nipa no ɔnya baabi mfa nkɔ ahɛ na ɔmfa nkorɔ obi a wɔnni agyinasoɔ bi a ɛsɛ ɔde ka asɛm no koraa na ɔde akɔdaa no ɛsiane sɛ ɔka kyerɛ no ɔde n'aso ayɛ dɛ ama no enti nananom mo yɛnhwɛ saa nneɛma ani yɛnhyɛ no nso
ne yehu na yenna ye chi sankofa tete sansa se yekoti tete a ayira Adam to Adaroma na kyerɛ sɛ awaresɛm a ɛkɔ radio so no esusuanso bɛ na de bɛba daa edi susanso bɔne ne bɛba sansa edi animguase ne ba ɛkwan a nananom fa so tena fitiam ato so esiesie asɛm no ya na yehu no abɔntene no edi animguase na ɛba edi ɛba ne saa yaw bɛdɔɔso sansa me gidi sɛ me yere egu m'anim ase ɔduma ko gyina abɔntene me kunu gu m'anim ase me ba egu m'anim ase edi deɛ na ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ bɔbɔ ne tirim pɔ sɛ ɔmfa ne bɔne nyɛ dɛ ɛnkyɛ no ɛsɛ nananom so tena ase ɛwɔ fie ne yɛka yɛwie a edi afutusɛm taato kyerɛ senti a asɛm wei yɛaka sɛ wodi fo anaasɛ wodi bi yɛwie a ebi koraa ɛne ti na nananom nyansa mu na ɔmu bi yɛsɛ asɛm no yɛ dɛ yɛtu yɛ nan esi asɛm no so ɛyɛ afisiesie broni se ɛyɛ intelligence high knowledge deep sense of we say ɛna yɛde ɛka saa asɛm no na sɛ woammɛn a wohunu woammɛn a wohu radio station wɔ saa wei no nimdeɛ no oni bɔ nipa na ɔno sɛ ɔdi awarefo asɛm ɔno a wɔnim awareɛ wate wɔnim awareɛ wɔnte awareɛ ase ɛhemfo na ma awadeɛ ɛnna ne agyanom na ma awadeɛ nananom nso yɛ ma awadeɛ ne yɛ so ne agya awaresɛm ato hɔ yi enti deɛ na bɛba ɛde nsusuanso bɔne ɛbɛbrɛ enti nananom adaworoma wa a wɔhwɛ me bi ahwɛ me na tie me sɛ asɛm bi si a ntumi soma ɔkyɛ me koraa sɛ kɔfrɛ asɛm asi me ɔbɛnten yɛ dɛ mate sɛ asɛm ekɔ so montena ase ne yɛhwɛ kwampa yɛbɛfa so aka no ɔntumi ntwi mfa so da ne nyinaa ne sɛ wobɛka nɔkorɛ nti deɛ wɔ mu no mo yɛnhwɛ yɛasɛdeɛ ɛne yɛahyɛdeɛ a yɛde di akonnwa na yɛmfa ntenetene wɔn a ɛdi yɛkyi nana papa nwoma so ɔpa nwoma so ɔnyɛ na numɔdene mu ne yie mu a asɛm a wɔka no wiase nyɛ tie saa afa asɛm afiri mu fi sɛ yɛadwene ho bebree yɛde yɛte radio ne tv ne so saa adoma bi wɔ hɔ a yɛyɛ ne nka ɔsɛ yɛyɛ saa nanso sɛ yɛagyeyɛ saa ɛne mu akakabensɛm ne se nana Adaroma wosu sɛ nananom ahemfo a yɛhwɛ ha ama nɔɔma yi kɔ so nti deɛ na ahemafo no ɛsɛ ɔmu yɛ ɛna madi ka aka no dɔkɔsɛm ne sɛ meyɛ safohene anaa meyɛ hene na sɛ buroni sɛ me subject wɔn a medi wɔn soɔ no ɔmo ntumi nyɛ me mu gyidie ɛne me medi nkɔmmɔ ɔmo ahi asɛm ɔmo ntumi nka nkyɛn ɛma me soso me ne me matena nkonnwa yɛntena ase ɛnhwɛ ntoto nneɛma nsi yie a obisi abɔntene sɛ anidasoɔ ne fie wote aseɛ anidasoɔ ne fie nanso sɛ anidasoɔ wɔ hɔ a ɔbɛba nananom etie me ɔmo pa ɔmo mfa na ɔmo mfa nyɛ afutusɛm na ɔmo ntie ntu ho na ɔmo hɛ sɛ yɛ mekan ɔmo bi hyɛ ase a ɛbɛhu aba a ɛbɛsoɔ ɛsiane sɛ ɛyɛ yɛasɛdeɛ abusuapanyini adehyeɛ mpanyinfoɔ mmaa mpanyinfoɔ nananom yɛn nyinaa yɛwɔ twɛka ɛwɔ yɛne nipa a yɛdi wɔn anim no so sɛ ɔte ase ɛwɔ mo asetena mu sɛbe onua ne onua anya asɛm na wɔnyɛ obi nka nkyerɛ no a ɔna bɛka kyerɛ no ɔbɛkɔ akɔka kyerɛ ne yɔnko ebia ne yɔnko no sɛbe mpira biasa nyɛ sɛ bia yɛbu obi anim tia nka na yɔnko no koraa n'adwene ɛwɔ fam eti nimdeɛ a wɔwɔ a ɔde bɛma ɔbɛtu ne nua no foro onya ɛsiane sɛ ne yɔnko nti obie na no ka asɛm bi a na wɔn nso afa na odi so ne nyinaa ne sɛ me ne afoforɔ yɛgya yɛasɛdeɛ ayɛ momma yɛmfa yɛasɛdeɛ sɛdeɛ na ebinom agye asɔre akɛntɛn so dendenden no yɛn yɛasɛdeɛ a ɛwɔ fie no yɛkyɛ asɔre ɛsiane sɛ nyame de saa nnipa no nyinaa yɛ dɛ ahyɛ yɛn nsa ɛyɛ yɛn yɛasodie ne yɛasɛdeɛ sɛ yɛhwɛ na yɛtoto na mpo sɛ biribi hia yɛn a ɔmo so koraa yɛ dɛ ahwi abɛn ma yɛmmu yɛni ɛngu nneɛma so saa sɛ yɛnkasa ebi a yɛasefoɔ no bi ayɛ nneɛma ho nneɛma bi akyerɛ ɛba a sane sɛ panyin ho nea ɛho akoma nti womene na watwe no abata hɔ na wakyerɛ deɛ ɛsɛ wɔyɛ ɛba ne saa a obonya mu didi na wɔde ne ho ato so na nane kyerɛ sɛ ne kurakura mu no deɛ yɛbusa atwa toɔ ne sɛ deɛ ɛkɔ yi ɛbɛnya nsunsuansoɔ wɔ aware a nkyirima awareɛ so paa ɛnɛ sɛ ɛnora memene da meboa ɛnɛ yɛ kwasi ada aware a asɔfoɔ ahyira so boro atwe ho nwi ɛkyena dwoada kɔ lawyers foɔ firms ahodoɔ ɛne court ahodoɔ
aware egu aburo de yeshira so afi adentira eden na de aware ba kwan be so ye ware nipa nim se osi abaya no a ohu ne to na nantu naniwa ne hwene no asa biribi wo ho se na nanom eye agyanom kyerɛ na me fa saa kwan so atu abatan so fo abatan bebree agya wɔn asɛde ayɛle ato hɔ enti nkwala na de wɔn pɛ na yɛ de wɔn pɛ akwala na kɔfa ba wie me de mɛyɛ ndai o de ka kyerɛ no na wɔntwi fa wasɛm so ɔbɛkɔ asan abɛto ɛkyɛn sɛ ɔbɛka wɔn no ato ka o ka utibua ɛyɛ ɛyi fo ɛkyena ɔkɔlɔ kɔpem a ɔbɛsan ba sɛ ye yɛmpa o me maame anam na na ka asɛm yi na ano ɛna mayɛ de mɛnti ɛde susanso ba pɔne bɛba kyerɛ sɛ ɛmma nipa nte awadeɛ ne asetena ase sɛ ɛɛdɛ sɛ ɛnwono na yɛka yɛwɔ ho kyerɛkyerɛmu bebree sɛ nyɛ mmerɛ a yɛtena ase a yɛbɛtumi atena ase akyerɛkyerɛmu bebree sɛ deɛ yɛyɛsua firi yɛ nananom hɔ ne yɛ papanom ne yɛ maamenom hɔ no ɛno na na yɛde bɔbra sɛ bi mete yɛ me maware ya meware menhwɛ obiara so na ware me papa ebeto papa yerenom bebree kwan papa fa so ne yerenom tenaye baaburu biara mu nkyerɛkyerɛ bia no ɛbɛkyɛ me papa kwan fa so ne yerenom tenaye ɛno na mehwɛ de ware nti me yiri bia ni problem o ti ase sanse ɔmo tena sɛ ekun ne yere ɛne abusu ɔdɔ ɛne nti ase ɔtan bia ni ɛnɛ sɛ yɛsɛ yɛn nyinaa wu yesu nanse yesu abo pɔpe nansa na asɛm na asɛm wasi so ɔte aseɛ sɔfo bɛkasa sɔfo wo ka ama baaburo mo so me ka ama twedi ampɔn kwame ɛne asase ya awia yɛ da me so yi ɔno na nyame de kyɛɛ ɛno na tumi ɛwɔ mu yamamena ne ahoɔden mu na wɔ asase ya yɛ gyina so yi wo gyina so na asɛ wo bɔ mpa yɛ tia asase yɛ gyina so tumi bi wɔ asase so wo wie so gyina asase so yɛdua ba nkyɛn kuta adi yɛdua bɔde akuta adi yɛdua mu akudi sɛ yɛahwɛ yie ne a mafia mɛhyɛ amammerɛ ne amanne a yɛne a na ɛde akɔmfo yɛyɛ ahoma bɛhye yɛn ho ne yɛku yɛn ho nyame ɔdɔ yɛn ɔdɔ wɔ biara na wɔde yɛpɛ ma yɛn sɛ yɛntie no ɛmfiri yɛn nananom so na yɛnkasa nkyerɛ no na ɔbɛtie yɛn na yɛatena sɛ nnua me deɛ memɛyɛ wo nti ɛna wobɛtumi akasa awurade meda wase wana ho nyame da yɛbɛ sɛ bɛka wɔse wɔde nyame honhom atena yɛ adwene mu ɛna yɛde tena sɛ nnua ne nnua ntena na yɛntena sɛ na dwene ho adwempa na so bɛdwene ho adwempa ne ne ahia na mani bi nyɛ sɛ menkwa me agye akɛntɛɛ so na makyerɛ sɛ me na agyemae menkwa ne obiara mɛkoto daabi kakra nie me nua agye afei yɛnkɔ ne nua dɔ ne ahosane ayɛ dɛ yɛmfa ntu yɛn ho na bɛboa yo you right as be na kwa me dam tia kɔma dum akɔmi fiapre abia na de hye panyini ɛne me bia na bɔfra hyɛ de hye a ɛdi fiapre akɔnya baako ɛne me ɔpia yo ye fiapre kantro hima me ana misan ye obrempon professor chairman ponsa na rempem hima e wo fiapre na na mesa hyehyɛ nana edika no yɛhwɛ we kane no yɛ ɔhema deɛ ne sɛ mu nim tete amammerɛ so wunyini kura ba yɛ ɔhema yɛ kyerɛ wo kane wohwɛ abɔfra sɛnka akɔla eku ne nsa na wɔkɔ fikyira ɛde asɛdeɛ ɛna awofoɔ ana aba ne akɔla ne maame ayɛ ɔbaa wo ɛdeɛ ne sɛ ɔyɛ ansa na akɔla no yɛde ato sɛ sɛsɛ de odu ne pɛde yo meda wase e wo sansem bisa yi ho na bebre me fa ne sɛ bebre de bɛbɔ yɛn ahemafo ɛne yɛn mpanifo sɛ yɛtie konya yi so deɛ
na nka tete mmere mu no na nka sɛ akwara ebu ne nsa a ɛwɔ sɛ nka awofoɔ no yɛbɛn akwara no onye mu ne nsa kwa ɔsɛ yɛbɛn nsa bi a akwara nya 13 14 ɛnɛ nnuane ne nnuro na aba nti akwara nko bi nya 15 years ne wabu ne nsa bɛyɛ nya time ne yɛ ma ne nnim nkitahodie nti na akwara ne bu ne nsa kora yɛ hu ebi ho ayɛ sɛ akwara wei ne obi akɔda onye nya sɛ nka ebi anka ɔne bɛma foforɔ bɛma de ne ho bɛka no bɛyɛ nnim nkitahodie a awofoɔ anaasɛ ahemmanfoɔ no yɛntumi ne yɛn mma no nni nkitahodie nti ɛno nso ka ho ɛna ma nnɛ nkwadaa no bebree ayɛ mpiriwanyensɛn ɛna saa nneɛma no nso nka ho ɛnni hɔ a sɛ nka yɛtwe yɛn ho ma yɛn mma no ba yɛn ho a nka saa sɛ nkwadaa no bɛbu ne nsa nka tete mmerɛ mu no me deɛ mebaa mu koraa na mahu sɛ nka wɔ sɛ yɛn ahemmaa ne nananom mpanimfoɔ na yɛn maame nom no nka akwadaa no bɛbu ne nsa a yɛhu sɛ bi ɔnya 13 years to fie yɛtwe ne bɛ ɔne ne di nkitaho nketenkete nneɛma nketenkete bi ho na yɛkyerɛkyerɛ no sɛ akwadaa no kɔ bu ne nsa no sɛ ɔfɛre awofoɔ ne maame ne papa no wɔntumi anka akwadaa no nka yɛn awofoɔ no deɛ nka yɛtumi hu Nana bio asɛm wei edi nya ama yɛahwɛ yɛ bɛdu bebree nkyiri ma na awareɛ ɛbɛyɛ tu sɛ kane na ahemafoɔ mo na mudi awaresɛm siesie awareɛ ɛnnɛ awaresɛm adu radio so ɛne tv so ɛhɔ na yɛka no nana ɛyɛ asante amammerɛ sɛ yɛkɔtwerɛ tv so ne radio so di awaresɛm ana yɛka awaresɛm yo mɛda wase so me deɛ ɛnyɛ amammerɛ no because sɛ nka tete no nka na nne mmerɛ kura ne sɛ asɛm bi kura ba fie a yɛwɔ mpanimfoɔ wɔ fie nti ne atete ahemmaa fie kurokuo mu amammerɛ wɔ fie ɛwɔ sɛ sɛ awaresɛm kora no yɛware a yɛdi kan bɛyɛ amammerɛ no wɔ fie amammerɛ no yɛ engagement na yɛ awareɛ ayeforɔ pimpɔn no kora deɛ ka mɛka ne sɛ ɛnyɛ awareɛ fie amammerɛ no ɛna ɛyɛ awareɛ nti sɛ wokɔ na sɛ biribi ba a wɔ abusua anaa wɔ nipa odi awareɛ n'anim na nka wode akɔ na ɔmo asiesie ne kama na ɛkɔba sɛ biribiara wode aba tv so biribiara no de aba tv so a bɛrima bi wɔ hɔ a ɔmpɛ ɛnyɛ nipa nyinaa so me sɛ wode yɛ saa de ne kyerɛ me a m'ani nyɛ ho me kunu so de yɛ na ɛne nyɛ ɛnyɛ fɛ sɛ nnɛ wiase obi kɔgyina tv so kwan a ɔne ne kunu da kwan biribiara nneɛma ɛmfata ɛna esi nti mɛsrɛ Ghana man the whole Ghana sɛ yɛsrɛ mo saa tv so no deɛ nka mɛsrɛ sɛ ɔmo mfi hɔ ne yɛwɔ nananom mpanimfoɔ a yɛatra nkonnwa wɔ hɔ a abusua biara ne na sibea ne deɛ nka yɛnka ne fie ɛbɛboa ɛda wase yɛnka ne fie ɛbɛboa nana na ɛbɛyɛ dɛ ne aka ne fie ahemmanfoɔ nko no mabɔ ɔmo anim pɔ na odi akonnwa no wie pɛ wabɛyɛ panini wokɔ ne nkyɛn ha wo mu adeɛ ɛna mosɔre hɔ ɛna momfiri ha manya hɔhoɔ nana saa adeɛ wei no ɛno ɛnka ho bi na mmabunu no dwane nketeesia no dwane yɛ na wɔm nyinaa ba yo meda wase so ne hɔ no na mɛtumi aka afa hɔ no kakra sɛ nipa no ɛyɛ a na wɔdwane hehehe no sometimes efi yɛn ahemmanfoɔ ahene fofoɔ no sɛ biribi wɔ hɔ na sɛ yɛwɔ fie a akonnwa no wadi tumi no wɔ akonnwa no sɛdeɛ wɔbɛkeka ho na tumi no akonnwa no tumi no bɛpagyaw na mɛsrɛ mo sɛ ɔbaa ba wo nkyɛn na obi bɛka wo asɛm akyerɛw kunkunkun no deɛ mesrɛ nananom na nka yɛntumi mma kwan na nipa bi a ɛwɔ sɛ ɔbaa yɛn nkyɛn bi wɔ kɔmpa a wohu sɛ nipa yi gyina hɔ pɛɛ sɛ bɛyɛ nipa no frɛ wo a ɔbɛfa nso na ayɛ asɛm nti mɛsɛ nananom ɛne abusua a wɔ fifie nyinaa sɛ saa kokotii no yɛbɛsrɛ na ka yɛde ato hɔ na nka yɛabie kwan ama yɛn nuanom biribiara no yɛatumi aba ne yɛn mu atumi ama yɛama ho kwan ama wɔn abɛka akyerɛ na megye di sɛ yɛbie yɛ ataboa mu no sɛ yɛn nyinaa ntumi nsiesie asɛm a asɛm nkɔ tv so bebrebe saa nana de wadaroma yɛmusa wo mmɔfra a ɛsi so yi ɛne wɔn mu ɛba na kane paa no yɛwɔ school yɛkyerɛkyerɛ Ghanaian language kankasa yɛkyerɛkyerɛ nneɛma bi wɔ school ɛnna ne nyinaa no ɛni hɔ ɛno nti ama wɔn mu nyinaa nso abɛka ho ama sɛ ayera nana ɛba sɛnke yɛ saa akɔfa de abɛ school abɛ school sɛnke yɛmfa nkyerɛkyerɛ mmɔfra no sɛdeɛ na teteɛ no a ɛyɛ anaa sɛnke yɛntwam mepakyɛ nka ɛyɛ paa nka bɛboa yɛ paa ama yɛde ne mu no akɔ anim because na ɛnɛ deɛ ɛba no ano ɔden nti kamenko deɛ a yɛsrɛ ne Ghana man ne nananom nyinaa sɛ ɛmene bɛyɛ adwene deɛ a nka yɛn nsa fa mmra nka bɛboa yɛmma ne paa nana bio yɛhwɛ asɔfoɔ ne nsɔre no ɛnɛ yɛtumi nante baabi kɔdu abibi a bɛkɔ na romanfoɔ no mu kyerɛ amammerɛ sɛdeɛ ɛsi saketeɛ sadoɛ bɔ no ne wɔn kyerɛkyerɛ nsɔre aka ne nte saa wokɔbu sɛ so
Woman, you be down to tia sorry. Now, I know my hair can you check your son the man. Eyapa because ene ama akunya yedi ama ene wudi akunya asori bi wo ha wase yan se okodi akunya kora na akunya na wudi no ene wase sumni han eni twaka be bible mu kora ne yesi hene esi hema nti die nti na sumni han ni twaka se tisi ya meni wudi na ha ya sante ma yedi na tisi ye se fan se sofu bi be pe ba bi abie ade esi asodan ya wama nipa ko hwe kuro ni so anase sahayi na otufo no amesre na obeye den wotimi esi asodan be wo abesre na wama akwan mo esi asodan na wie ubu ni so no ye bosomso ni so onye bosomso ni ade na ye ntwe ye nyina ye nkase ye nyina ye baako because self bible ye si hene ene hema ade nti na ye ma ye nyina ye baako na ye nkyerechire acheche ne ma cheche ne ye kama ye hu se we ye bosomso ni ti ye hu se o sum wa himfia nhia se obekita bible ente sa ye nyina na ye tie nyam na se kan bible ni bi be se ye bie ya tam asofofo nim eboa ye nyina bie ya tabam a obi mfa sum ni han nya twaka ani twaka ma ne ye because unim de nyam asam tie wo hye ho kite e ka sa de we se nsa na ye se ko ha na ye wu nsa na se wo ebia menko na se ko ba se nipa no onum sa wonye yo se an wakodi akunya nti no on self fata say obedure nyame fie na bebi awusi asodan no ho na ma akwan say si asodan ti mesre asofofo na sa na ema na omo ye mesre omo ye nyina ye nka mo ne hu say ye ba akofo emma edase na ne prakra mu na fiapre mo pa sante ne mu nsempi ene fiapre ti say ne mu nsempi say yo meda wase fiapre ye boko mu nsem de ye kama because at the end there e say abusunya baako bibia ntimi nya pepepe da be yegusu a yankopon na na madawro ma yegusu a ye nim say bibia ye kama pa wo pa ti yenye arehemu o say enche fiapre e bi sai say manhene e wo asante ne pia wo nim say yankopon adom e wo ho na readers bi ne prakra mu no ene yade woba asante ahimfi kesi menhia dade ya ohun sen na ade to ahimfi bi ate bi nko a nsuye dantemu ana nsuye da bi dantem bebre be ehu se nsuye dantem metimi a kire kakra se nsuye dantem no otumfo ene ahimfo ni bi anyepe nti nsuye da mpa eye ade so eye anije nti se metimi aka se nananam a mosum otumfo aye ka se nyina ba santeman de nyina no tam no so ye momra na efe ne obi amehwe amane ne amamra ye mesua esua so ebebo ye medase nana edase bi na da mo di bi mu di bre e ba cho mi ye fiapre kantro hima medin nana akosua akramadampon fiapre kantro hima na wona ne ka se me ananso na me nana obrempon professor chairman ponsa ne ba hima nana misa susu bibi arempem hima ya nana edase bi medase Royal Hotel, a ultra-modern hotel bia or Achomako dua or Santimantam mu ben ebuakwa. Hotel ye feye, se ura da bia mu a, wo hiesie mu e wa honka kwan so. Or VIP rooms or executive rooms, and afi or standard rooms. Obambo de enya de a ehu bi mu. Ekira kwai wo Achomako dua, Oniga we filling station na edi hwani mu. Obetumi afre ahomatrofo yi 0249 450 955 Kalos Royal Hotel. Your home away from home.